Pico. Then when my was saying, Nkoye. Wampa, Boga, or Fassi. We know Cobenina, if you 2 hours the mammy. I will catch him some famine, sir, and yet, Mainty. The meaning now got me what pass. Mufakajam so from Aqua Butchery. Bessie stores are mammy. Bessie fee, a mammy. In Uncle Siaga. And also on your view. I know pay ya. Oh, it will pass, dear. What film? Oh, Big Joe, the Pia Media put to a mouse from away and told her. I said to them near Brabono. So only when it to the password, obey him. Oh, dear, see. Big Joe. Oh, dear, see. Sakoko see you maybe, and now so can you a year be beer. Anka ne anka awrahudie ka wonni e wonde wo ho ebeba de nanso ebia na nka wo adwuma bi ye anaase wo bibia de eye ahwefo a mo hwe omene bo TV owo de atumi nua Big Joe asetena muni abrabo no bibi bia obeye bia no fo ani si bibi so nyabotaye na onyabotaye na awasetena muni abrabo na ye bibi kakra bi ente sa hwamodie betimi aba wo so dachi wodi wani to maame o papa wo fa obusua panyi ukunu ana wayire so a dakrope owo betima tete montam dakrope owo betimi ama hemobdie bia ba dakrope yare mpo ana akwanhia etona awrahudie a be hyew kra so ma no wan hwi ya obetima no madurawu wan hwi ya obetimi aja ebeja won sa no mpo ebia na wonim sa no ana sa obetimi ahye ho akomfu se me nua tutum dika ma menchen ya anka ennempo ka menim de ebeye no de bia me ne na mo ametunefo se de wo hwe video yi ye tu ye hofo ye hye hu nkran mesrew emfo ni tu ni paso emfo ni tu ni paso dakro pe bibi betimi ade ohwamo e wo woni nipa ne entem hwehu so ye nyabotaye e wasetenam na siesie niema a wo pese wo ye ne daachi na wo daachi atimi asiwo yi mesrew won saka video yi pa like it, subscribe it, no share at the amame. Na menua a share no den, esan say. Emra no offer a way, minim say, obekinya no ho sorry, aye bibi. Emra wo hwe video yi, ebia na wo de anwi, wo de nyare ana wo nya akwanhia bia, kenya ho sorry, na ye bibi, na wo anya hwamodi e wo setenem. Like it, subscribe it, na share video yi mai. Yakopon hira no nka ho. Bye bye.